Alliance of Drivers Ghana, wɔnom yɛ adrɔbafoɔ nkabom kuo baako wɔ ɔman yi mu, na saa bere wɔde soboɔ ɛrebɔ aban na wɔkyerɛ sɛ fango a aban no hwɛ yɛ de 1 cedi ɛto fango buo biara soɔ no, wɔsɛ aban no yɛ sɛ energy sector hɔnom no na ɛka bi wɔ hɔ. Ɛno nti na nka wɔn hwɛ na wɔnom de saa sika no atumi atu ɛka, nanso sɛsɛ no ɛkame ayɛ sɛ dum so mu a ɛna yɛda so ɛwɔ yɛ. Ɛno nti wɔka kyerɛ aban no sɛ aban no de wɔn ka twitwi paa. Ɛno nti aban no hwɛ na nkyerɛkyerɛmu bi wɔ hɔnom a wɔbɛtumi ahwɛ ɛde ama yɛn. Na saa berɛ deɛ, yɛn nsa aka Kwaku, ɛyɛ kasamafoɔ ɛde ma saa ekuo yi, na yɛbisa no ɛka pɔte a aban no ɛde wɔn. Nti Kwaku, tumi nka a mɛmu akɔ aba. Adwo. Mpom te sɛ awie? Nyame adom, biribi abɔkɔ, mo so ɛ? Nyame adom, yɛda ase pa nso sɛ yɛfrɛ wo na wagye yɛn so. Kwaku, yɛn nkɔmmɔtwetwe no gyina sɛ ɛka a wose aban no de moɔ no, sɛ wobɛtumi ama yɛn nkyerɛmu kakra bi a, sɛn na ɛteɛ? Ame na wase na menkyɛ w'atiefoɔ na menkyɛ w'ahwɛfoɔ. Me nua baa, deɛ ɛteɛ ne sɛ abɔ ɔte so yi ne ne mpanimfoɔ ɛka kyerɛɛ sɛ ɛka da hɔ. Ɛno nti adawafoɔ ntuatua one d, ɔde new levy by sɛ adawafoɔ ntuatua ne mfa sɛ sika no ntua saa ka no a ɛda hɔ no. Ɛna adawafoɔ de to mu atua sika yi ara ma Nyame adom a July na yɛnya one year. Na sika no, according to Bank of Ghana analyst a ɔmo ayɛ, kyerɛ sɛ 2025 fuel a Ghanafoɔ tɔɛ no, litre no kɔɔ so than 2024. Nti 2025 fuel a Ghanafoɔ anaa petrol a Ghanafoɔ tɔɛ ɛtumi ɛwɛdi kɔɔeɛ ara ma ɛkɔkɔduru 7.5 billion per litre. Nti na kyerɛ sɛ akonta mu no sɛ 7.5 billion no ɛtumi nyɛ 1 litre, na sɛ akonta mu no me nua ba, ɛbɛ aboa yi ama yɛ Ghanafoɔ fuel a Ghanafoɔ anaa deɛ Ghanafoɔ sika a ɛtumi akyi ama aban ma aban nya ɛyɛ 7.5 billion old money. Nti na kyerɛ sɛ ɛnɛ sɛ aba sɛ saa nhyehyɛ yi nyinaa, saa sika yi nyinaa dawafoɔ atumi atua na akɔba ne sɛ yɛte dum so mu ama baabi a mete Portuguese menya light a, na yɛ sɛ wɔ sɛ aban return ne sika de ma yɛn. Ɛno nti ɛna yɛde release aba abɔnten ɛka kyerɛ Ghanafoɔ sɛ aban no de yɛ ka. Nti mommoa yɛn ne nsɛnkyerɛfo, mommoa yɛn na aban no mmoa yɛn no ntua sika na dawafoɔ mfa ntua fotuo. Okay. Kwaku, yɛde asɛm no bɛwie. Mɛbisa sɛ moatumi ne mpanimfoɔ ahyia, na mo na ɔmo hyiaeɛ no, dɛn ankasa ɛna ɛfiri mu baeɛ? Mpanimfoɔ a ɛne ɔmo ahyia akasa, neɛ ɛkɔba ne sɛ yɛnya abotire na ɛyɛ problem, but ade yɛhu sɛ ɛyɛ problem, ɛyɛ 100% sikasɛm. Ɛnyɛ problem bia, because wei de bɛtoa na wei de ɛbɛba na wei de ɛbɛba. Nti yɛhu sɛ ntorɔ na ɔmo twa. Obi si akɔ so mbɔ ahye, obi si wei, obi si wei, transformer na ɛbɔbɔ anadwo nti ne dum na ne nyinaa kyerɛ sɛ ntorɔ. Ɛtɔ na ɔmo gye yɛ na ɔmo amfa ntua sika no, ɔmo de saa toɔ no ayɛ ade foforɔ. Nti sɛ yɛntua toɔ ne yɛmfa nsɔ dum sɔ na ne driver ni pɔn adwuma kɔ fie na ɔkɔda light off mu, ɔkɔda dum so mu ama ntontom awe ne yere ne ne mma ama ɛhyew ade ne deɛ a, ɛne ne hu sɛ ɔma daadaa yɛ. Nti me nua baa, ɛhu sɛ ntwerɛfo, yɛsrɛ mo ada mommoa na aban no ntumi ɛmi ɛmfiri sika ma ɛno sika no a wɔgyeeɛ no, ɔmanfa anyɛ ade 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 papa biara. Okay, na kyerɛ sɛ Kwaku, mede wo bɛsi ha awie na yɛakɔ so a abɔ mpanimfoɔ amanneɛ, na deɛ bɛsie bia nso yɛasan so ahwɛ na yɛne mo atwetwe nkɔmmɔ. Meda ase paa. Bɔtɔ, Nyame nhyira wo. Okay.